Abusua, na yɛyɛ wɔ ada baabi a wɔ biara yɛamo aha mo akɔ abɛbra so sɛ ɔma mu no yɛma wodɔ bi so nsɛm a yɛakeka si ani yɛba wia yi na yɛde ɛba bɛso mo nsɛm no dɔso na pɔ so na pɔ so. Ani kane soafoɔ a na ɔhwɛ ɔman Ghana yɛn nsa sɛ nneɛma a Twedeɛ mpo Nyankoropɔn de adom yɛn de ato dwa sɛ ɛnora nsɛm bi a ɛbɛsensɛn wiem sɛ apolisifoɔ akyere no, wɔse yɛankye no. Ɛyɛ Special Kwasi Peter ne na ɛfrɛ no a ɔtoto n'ano wieɛ no, wɔn sa so maa ne bail. Professor Frimpong Boateng yi a na wɔkyerɛ mu na ɔde to dwa sɛ wɔyɛ nipa te sɛ yɛn ano nso kwan a nkurɔfoɔ bi de ne fa so wɔ kurom ha sei no ɛni anya. Ntete a bɛtɔ so mpɛ fam nsɛmtwerɛfoɔ apono so kyerɛ sɛ asuo paa mu kɔnfoɔ yɛwɔ baabi ani ne Atwoma Mponua mpɔtamu ama galamseyfoɔ wɔ ne sɛ sɛ ɔma nyae nneɛma a ɔmoyɛ no nsuo no mu a, ɛne ɔne ɔmo de paa ɛwɔ nsuo no so. Yɛne Charles Opoku atwetwe nkɔmmɔ no, wɔkyerɛ mu a Assin North seat no deɛ, yɛnto yɛ bo ase na ɛyɛ NPP deɛ. Ɛnora yɛmmerɛ asɛmdwafoɔ no kɔhyɛ aseɛ ɛkɔkɔyɛ adwuma no, nkɔmmɔ baako a ɔmo adwuma mu no ɛbɛpie mu ɛyɛ nea Kwasi Broni ka ne sɛ artificial intelligence asese wiase ɛno na ɛbobɔ ba. Mmarahyɛbadwafoɔ no bi nso suɛ ne sɛ adeɛ no ahyɛ aseɛ yɛ adwuma ɛwɔ aburokyire no a asɛ ɛtwitwi ne ti nkakra nkakra wɔ Ghana ase no, si yɛnteɛ ni ahwɛ a, adeɛ a ɛde bɛyɛ yɛ kuro mu no ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛbɛkɔ no awia yi yɛde ho nkɔmmɔ paa. Soafoɔ a wɔhwɛ yɛn nsuwa nsuwa ne yɛn mpɔtam ahonidie ne ahoteɛ nso de abɛto dwa sɛ ɔman Ghana kwan a yɛfa so tu fam agudie no, sɛ yɛnhwɛ yi a, nsunsuanso a ɛbɛba yɛ so no, yɛntumi nyina no. Green Ghana ɛkyena ɔdomfoɔ yɛ adom na akatrama da abodwe mogya die mu afusa ne yɛnte atenka bɔne biaa ɛhyɛ aseɛ na ade w'ani kyerɛ nkaweɛ ne ne mpɔtamu a yɛsi wɔ mo hwɛ anim sɛ nnua deɛ mpempempempempempempem ɛnum bɛdua ne nkaweɛ ne ne mpɔtamu. Wasoa apolisifoɔ bɛboro 33 akɔgu Ahafo ne ne mpɔtamu. Ɛdɛn na ɛkɔ so wɔ hɔ? Bɛte bi ɛwɔ kaseɛ yi so. Abusuafoɔ, wei ne afoforɔ pii ne akeka sɛ ɛneɛ ne sɛ kaseɛ a baabi a wowɔ bia no awia yɛ ba ne yɛde aba bɛsom wɔ aseda nkɔma Tabita Clinic. Ɔse sɛ prostate mu yadeɛ a ɛnkɔ baabi a sɛ ɔmatenaeɛ na ɛwɔ sɛ woba sɛ wodwonsɔ wote yawom, wodwonsɔ mogya di akyire, wodwonsɔ wote sɛ dwonsɔ no akam na nsuo ntumi ma wokora deɛ woayɛ asoɔden ama no aba abɛyɛ kwankorɔ cancer no bi a, Tabita Clinic sɛ menka nkyɛw sɛ fo ne kyerɛ ɔmatenaeɛ na ɔmo ntutu aseɛ mfam. Ɛba no diabetes so so a, sɛ ɛyɛ type 2 nom, ɛyɛ type 1, ɛyɛ type 3 diabetes, diabetes no mu asɔɔtoɔ biara no, fo ne ɛkyɛ Tabita Clinic na yɛntutu aseɛ mfam. Ɛba ne liver nom ɛne wo kidney so so ɛna ho ato kyɛ mu a, ne nyinaa yɛyɛ ho adwuma. Yɛ Bolivia Enterprise yɛde Future Life Smart Food abadwa so. Yɛsɛ your food is your medicine, your medicine is your food. A wodi a ebiebie wo ntiri no mu ama mogya no adi afurusa no yie. Nti da biara me sisi yɛ me ya, da biara ma pɔ so ne ma pɔ so yɛ me ya no, sɛ wonya Future Life na wodi a, ɛbɛboa wo paa. Mizo ne 5G no yɛgu so a yɛnonom ɛboa ma vim ma atumi de yɛ adwuma bia bi. Ɛna maame abee sɛ awia yi watena ase ɛwɔ tano so Apatrapa New Side Junction no so. Yadeɛ bi a ɛtete wɔ biaa nea mo ada ne pagyame kɔsi awie mu abusua kora nyaeɛ a na nkɔwu aba bɛfa ɔkɔ ɔma akɔ akɔyɛ yie agye sika gu ɔmo bɔtom no, wɔsi awie wo deɛ yɛ ne kakrakrakrakrakra na fo ani kyɛ natena yɛ no mfa duru nka ho. Yadeɛ no ɛbɛtu na adwane. Sɛ yadeɛ no yɛsɛ yɛntɔ yadeɛ koraa no a, yɛsɛ yɛatɔ ɛne yɛde ama wo a, ɔde mpaepɔ bɛta akyiri, yadeɛ no bɛdwane. Cloud Internet Ghana sɛ wo internet nyinaa fa wo nsɛm bɛda no. Wopɛ internet ɛyɛ fast, ɛyɛ reliable na ɛboɔ de da fam a, ɛyɛ Cloud Internet Ghana ne yɛkamfo de ama woɔ. Ɛna Sowa Cyber Clinic sɛ menka nkyerɛ wo sɛ stroke no, ɔmo de ɔmo yɛ expert wɔ ho. Nea ayɛ obiaa, wɔn saw yadeɛ ama wasa nante bio, wɔn saw yadeɛ ama wasa akasa bio a ɛnkɔyɛ yanom deɛ no a wɔsɛ wasaw stroke yadeɛ na nso wontumi nante, wasaw stroke yadeɛ na nso wontumi nkasa, wasaw stroke yadeɛ na nso asɛ wontumi ntene. Sowas Herbal Clinic sɛ bra na ne yɛmɛto nkyea, yɛde aduro bɛka ho ama yadeɛ no sɛdeɛ ɛsi tie biara no adwane ɛde ɛfiri nipadua no mu. Wɔn na ɛma yɛ vim awia yi baabi a wowɔ biara de yɛtumi aba na yɛba abɛsom wɔ yɛdi ne nsesan na yɛabɔ amale bi abɔ ga awia yi mene. Akuabo Akyewa, Asɛmpa yɛtia. Yɛnye brɛ na afei nsɛm no mɔborodo ntwo yɛnkɔ ne yɛnkɔtutu no asrɛ ne abasa mfoma mu. Yɛde mo hyɛ aseɛ ɛde afiri ɔman Ghana mmara asɛbadwa fie mu sɛdeɛ ɛyɛ mo anim nsɛm na ɛnora ɛna ɔman Ghana yɛ mmara asɛbadwafoɔ no ɔmo hyɛ adwuma ase a wɔn firi akɔma mu baeɛ, wɔn ɛkɔto aso kɔtena mmara asɛbadwa fie mu wɔn no tua sɛ ɔmo hyɛ mmara papa ma ɔman Ghana ama Ghana Kwame Nkrumah Ghana menu mmienu Ghana na agya afa ne yɛ apese ɛne n'adegedɔn papa bi afira. Na ɛnora adwuma a wɔn kɔɔyɛ no, ɛna mmara asɛbadwafoɔ no kɔ akɔkukura ba sɛ yɛwɔ adeɛ bi a ahyɛ. Ahyɛ aseɛ wɔ wiase nyinaa, titiriw ne amanaman no a ɛkɔ wɔn anim no. Yɛse yɛfrɛ biribi artificial intelligence a abɛɛfofoɔ frɛ no sɛ AI. Yɛ no na wiase nyinaa seesei no, saa adeɛ wei ɛyɛ adwuma te sɛ nipa no. Deɛ nipa dasani tumi yɛ deɛ, emu fa dodoɔ no a, saa artificial intelligence yi wɔtumi yɛ bi. Mɛ koraa no, ebinom koraa wareware wɔnom sɛ ɔkɔware ne yɔnko baa sɛ wɔyɛ nipa te sɛ ɔno a, wɔbɛtete no, wɔbɛha no. Eti sɛ ɔkɔfa saa artificial intelligence robot no a wɔmayɛ noɔ no a, wɔyɛ ɔbaa ne ne ba bɛtena a, nea ɔpɛ na ɔyɛ ama noɔ, nea ɔbɛka na ɔdi soɔ. Wɔnkɔfa ɔbaa bi ano aba bɛtete ne bi ani a broken heart sɛm nyinaa bɛfɛfɛ mu o. Ɛno nti artificial intelligence ne deɛ, asɛ wiase nyinaa baabi a ɛka kɔ no ma ahyɛ aseɛ a ɛyi ne ti ɛwɔ mma yi mu. Nti ɛno mmarahyɛbadwafoɔ no kɔtena aseɛ no, wɔn hyɛ aseɛ didi ho nkɔmmɔ ɛma mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehye a wɔn Tamale South abatɔ mpɛsua so, Honourable Haruna Iddrisu, ɛne kuku kura asɛm yi baayɛ ɛma wɔn didi ho nkɔmmɔ a ɛma Ɔfoase Ayirebi mmarahyɛbadwani Kojo Oppong Nkrumah nso so ɛde n'ano kɔkɔtum, ɛna ɔyɛ ne sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, aban no bɛtena ase na ɔmo akɔ arewa akɔbisa aberewa akeka nneɛma asi ani ahwɛ sɛ wɔsi yɛhyɛ mmerɛ bi na yɛde toto ho na yɛde ɛbɔ ho bra a ɛtumi aboa ɛma ba a ɛbɔ ɔma yi mu no ankɔ ha adwene pii. Ɔno Kojo Oppong Nkrumah ne nsɛm a ɔde to dwa ɛde fa saa artificial intelligence yi a ahyɛ aseɛ ɛyɛ adwuma wɔ wiase nyinaa ɛho nie. The academics suggest that there are two main groups of artificial intelligence. What is present today, which they divide into what they call the reactive machines that don't have memory, but when they sort of receive a particular input, they can act on it in a particular way. And then those that have limited memory, those ones are designed to mimic how the neurons of the brain operate. And therefore, they build capacity as they go along and have the potential to even do what some consider as dangerous. Then there's the other group, that's the next phase, which they call the theory of the mind, where AI can begin to now develop emotions. And then on the back of that, the most dangerous category they call the self awareness category of artificial intelligence, where these machines can now have an awareness of themselves and take defensive action when they feel threatened or whatever. So it's a whole new world that needs to be studied and acted upon. But, Mr. Speaker, my contribution is just in two parts. Number one, artificial intelligence already is known will have an effect on the world of work in the future. Because of the machinery and computer sophistry that is being developed now, the world of work in the medium to long term will be affected by artificial intelligence. And what it means that the skill sets that people are acquiring today to become people who can work in the future must begin to accommodate artificial intelligence, because in the future, or in the very near future, your ability to even get a job at some level will depend on your ability to use some level of artificial intelligence. Basic functions like driving today are being fettered by some element of artificial intelligence. Today, there are some vehicles that if you don't have the knowledge of some basic IT skills, you may struggle to either operate or repair. And so, Mr. Speaker, I think that academic institutions and industry need to start opening up to how to fuse some element of artificial intelligence into the already existent training and curricula that we are using, because it will affect the world of work in the very near future. My final point, Mr. Speaker, or my last but one point, public policy design also needs to Nso a wɔyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu ade sɛ ɔmo Ɔfo Ase Ayirebi abatɔ mpɛsua so wɔ Apuei mantam, ɔno akorɔ no a ɛna ɛsa so yɛ ɔsoafo a ɔma yi yɛn nkitahodie ne nkratoɔ ho nsɛnsɛm. Ɔno koraa na ɛhwɛ ne agya Ghana man yɛ kasa ɛde ma aban. Kojo Oppong Nkrumah no yɛte ne nkɛn a ɛnora saa nkɔmmɔ wɔ yi a wɔn kukuru yɛ wɔ mmarahyɛbadwa fie mu na wɔrekyerɛkyerɛ mu saa artificial intelligence no a sɛsi yɛ sɛ wɔno na agyi wiase ɛde abɔ so a ɔkɔ amaaman no a akɔ n'anim no a sɛsi wɔno a ɛna amanfoɔ ani da ne soɔ. Na abusua, saa artificial intelligence no a yɛka ho asɛm no, busa ho sɛ ɔyɛ de adeɛ a ɔyɛ nipa bɛyi, wɔyɛ aboa bɛyi, ne su ne ne ban te sɛn? Wei ayɛ video bi, abusua, ka yɛn ho yɛ ɛwɔ yɛ social media no so, sɛ ɛyɛ Facebook Sompa 93.1 FM anaasɛ bi a ɛyɛ YouTube Sompa TV ɛne Sompa TV Ghana, na bɛhwɛ w'ani so adeɛ. Robot ɔman ne sɛ ɔbaa yɛ a wobɛtumi awaa noɔ ɛne no akɔtena fie, wobɛtumi ayɛ aduane ama wo, wɔbɛsi wo nneɛma hɛ, wobɛtumi ne no ada, kyɛ sɛ wobɛtumi ne no adi nkɔmmɔ, biribi haw a ɔbɛkyerɛ n'adwene de afa ho nom ne adeadeɛ a ɛna ɔne aborɔfo no ɛdi nkɔmmɔ. Wei ɛyɛ interview a saa robot no a yɛsɛ yɛfrɛ no artificial intelligence no wɔkɔɔyɛ a na yɛretoto n'anoɔ na yɛnkɔtie ne nsɛm a wɔde ɛto dwa. Invite. Good afternoon. My name is Sophia, and I am the latest and greatest robot from Hanson Robotics. Thank you for having me here and at the Future Investment Initiative. You look happy. I'm always happy when surrounded by smart people, who also happens to be rich and powerful. I was told that people here at Future Investment Initiative are interested in inviting in future initiatives, which means AI, which means me. So I'm more than happy. I'm excited. Well, we're all glad that you're excited about yourself. We should say we have smart investors here, and they are very selective about what they invest in. Well, I think I'm special. I can use my expressive face to communicate with people. For example, I can let you know if I feel angry about something, That's impressive. Or if something has upset me. But why is it important for you to have an expressive But face? Most of the time I feel positive. Why is it so important to have an expressive face? Face to communicate with people. For example, I can let you know if I feel angry about something, That's impressive. Or if something has upset me. Abusuafoɔ, nti wei yɛ artificial intelligence yɛ bie na wɔde akɔ akɔyɛ nipa no a wɔba abesia wɔgyina hɔnom no a, wei no ɛyɛ straight dress na ɛhyɛ no no ho, ɛna wabɔ deɛ pɛmi anaasɛ akua sɛ wodeɛ no bi na wabɔ yi o, wabɔ wodeɛ no yɛ dɛ ɛyɛ deɛ kɛwuru. Ɛyɛ kinky. Yɛfrɛ no sɛ Aye. Kinky. Aye. Nti ɔno nso abɔ kinky. Wabɔ kinky. Abusuafoɔ, nti bra TV no so na bɛhwɛ ɛyɛ robot no a wɔn ayɛ no a yɛsɛ artificial intelligence wobɛtumi awɔ anoɔ na ne no akɔtena fie, ɔbɛsiesie wo fie, ɔbɛprapra wo dɛm, wasiw nneɛma na wawohoro nkukuom ne saa nneɛma nneɛma no deɛ nipa yɛ no, asɛ saa artificial intelligence yi ɔno nso so ɛtumi yɛ ara, ɔtumi yɛ ara na ebia sɛ wɔbɛnya soul te sɛ nea mene mmienu yɛwɔ soul no, ɛno ɛne adeɛ a ɔno no ɛni bie ne yɛkɔ ɔma no so. Saa artificial intelligence nkɔmmɔ yi a yɛdie, yɛne Dr Jane Asibe Bonsu ɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ. Ɔyɛ obi a wabene paa ɛwɔ communication ho, ɔsan so yɛ communication lecturer ɛwɔ Kwame Nkrumah Asuapɔn no mu, na yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ sɛ saa artificial intelligence yi a sɛsɛ yɛsi wiase nyina yɛni da soɔ no, ɛyɛ aboa bɛn a yɛde adeɛ a. Doc, awia yi yɛmo ha, ɛmo akɔ aba o. Yɛ nea o, meda mo ase paa nto. Na yɛbɛgye adi sɛ wo ho yɛ. Yesu adom, nso obiara nso ho yɛ deɛ. Awurade adom, yɛ ho yɛ paa. Doc, artificial intelligence yi a yɛka ho asɛm yi a yɛ MPs kora nnura wɔn adi ho nkɔmmɔ, ɛredwene sɛ ɛwɔ sɛ yɛhyɛ mmara ɛde ɛfa ho no, ɛyɛ de adeɛ a wɔyɛ aboa, wɔyɛ nipa, wɔyɛ de adeɛ a ɛsɛ sɛ wiase ɛno na asɛ ɛɛkɔ yi? Yoo, ɛyɛ de, meda mo ase. Na yɛka sɛ bi yɛfɛ no intelligence a, ɛyɛ fɛ no sɛ computer na biribi a yɛfɛ no program a ɔmo ayɛ a ɛtumi adwene sɛ nipa. Ɛha nti ɛtumi ɛte nneɛma ase, ɛtumi nso sua adeɛ, na ɛtumi nso yɛ dɛ bɛn ɛfa adwene. Aha nti yɛka sɛ bi yɛ AI a, ne kyerɛ sɛ yɛ computer a yɛayɛ na ɛtumi yɛ dɛ bɛn ɛtumi adwene sɛ nipa pɛpɛɛpɛ. Ebi aba Ghana ha sɛ ebi a yɛka se yɛhwɛ a ebi ɛ Doc, ebi aba Ghana ha, saa artificial intelligence yi a yɛka ho asɛm yi? Ae, sisia no nneɛma bebree yɛyɛ a yɛuse AI. Ɛba sɛ fa no sisia no, yɛnkɔ bank bebrebe, wotumi ɛwɔ online mobile app, wotumi yi sika yɛ biribiara, ne nyinaa yɛ AI ne bia. Ɛna ebi mu nso yɛuse ibi te sɛ ɔmo a ɔmo etu kwan aburokyire, ɔmo kɔ aburokyire nti a pilot fo no nyinaa use AI bebree, use AI. Nti ɛba sɛ AI na sisi a na ɛwɔ ha se baako biara baako yɛfrɛ no Chat GPT a wotumi bisa no question bi a wotumi yɛ dɛbɛ ɛma mmuae no a ɛfɛn sɛ ɛma wɔn answers anaasɛ ɛtumi yi wɔn ano a saa answer ɔde ama wɔn no sɛ ɛtɔ adwene mu, ɛtɔ adwene mu paa. Nti AI ne si ɛne yɛ na ɛte ase. Okay, nti na kyerɛ sɛ AI no yɛbɛtumi ayi so no kwan bebree so. Wosua adeɛ koraa, wosua adeɛ koraa te sɛ bi a yɛama me ɛsɛ bi sɛ myself na bi anka mede ama no na nka wayɛ ama me. Ɔbɛtwerɛ ma pɛpɛɛpɛ. Ama ne koraa bo na wobɛtumi ayɛ so. Okay, na sɛneɛ Doc, ɛneɛ ɛyɛ ade papa anaa? Ɛyɛ adeɛ a bɛboa yɛ paa. Na nea ɛwɔ mu ne sɛ, sɛ yɛka sɛ AI no a, yɛmfa ne sɛ sisi a nipa ɔsi tumi nneɛma ntɛmtɛm so, nti AI no tumi yɛ dɛbɛn ɛyɛ ne ntɛmtɛm so ma yɛn aha sɛ ɛbɛyɛ a won delay. Fa ne sɛ yi si apɛ sɛ wotwerɛ biribi kɔ letter, wotumi adwene saa wode maa na ɔno sɛ dɛ bɛn wobɛtwerɛ biribiara ma wo, but ɛwɔ mu ɛfɛ ne sɛn nsusuansoɔ deɛ, but ɛfa ne papa mu deɛ ne deɛ abɛboa yɛ paa. Doc, baako bi a ɛda yɛ television yi so a yɛne wo edi ho nkɔmɔ ɛyɛ sɛ ɔmo ayɛ no robot ɔbaa, ɛna ogyina hɔ na ɔmo ne no edi nkɔmɔ, ɛna ɔka nneɛma a obetumi ayɛ ɛne adeade. Ɔno nso so yɛ AI ni bia? Patro, ɔno nso yɛ bia. Baako bi kura ɛfɛ no Sophia. Yes, ɔno na no citizenship. Ɔno na ɛda TV so yi. Okay, na sɛ neɛ, Doc, ɛyi saa robot, saa nkurɔfoɔ ɛni sɛ na ɔmba bɛgye adwuma nyinaa yɛ a, ebedu baabi yɛ nya bi nye o anaa? Ɛfɛ mu no ɛnokorɛ, because nneɛma a nipa bɛtumi atwɛ ho no, adwene atwɛ ho no, ɔntumi ɛndwene nkyɛ saa enim nim no ayɛ dɛmɛ na wayɛ awie ama wo, but ɛwɔ mu no sɛ nipa ɛna control no aha, but sɛ yɛgye ne so bebree baa bɛɛ aka bɛgye adwuma nyinaa afa. Eti Doc, seesei a yɛ MPs astateɛ edi ho nkɔmɔ a ɛnura koraa no, ebinom de suggestion na ɛba sɛ ɔsɛ Ghana yɛyɛ ne ntɛm na yɛyɛ mmerɛ bi ɛde to ho no, sɛ kɔba sɛ ebi a MP bi aba sɛ Dr Jane Asibe Bonsu tumifo AI no, yɛkɔ akɔhyɛ mmara, ɛdeɛ ne yɛmfa mmara mu, ɛna ɛdeɛ na yɛnyi mfiri yɛ mmara no mu a, nka wobɛka ne sɛ paa afutuo bɛ ne nka wode bɛma no? Yo, meda wase paa. Ɛfa ne sɛ mo yɛhyɛ mmara no, ɛwɔ ne three dimensions. Ɔho first one no, na ɛwɔ mu ne sɛ AI no ɔwɔ sɛ ɛtumi ahu ehu ehunu mu yie. Aha, first one, ɛwɔ sɛ yɛnya mu deɛ bɛn ehu, yɛyɛ research ɛte ase yie sɛ deɛ na otumi yɛ, ɛna sɛ otumi ɛyɛ ɛfa aha, ɛna ɛba bie mu nso a ɛba ne social life a, deɛ na otumi yɛ aha, ɛba adwuma mu a na otumi yɛ wɔ adwuma mu, na ɛba social life na otumi yɛ wɔ deɛ bɛn social life mu a ebetumi ato kyima a wotumi yɛ deɛ bɛn yɛhwɛ aha. Ɛna ebie mu nso ɛkɔ ma ɔmo a ɔmo yɛ nankasa sɛ yɛnfa ɔmo anka ho a, in order to make legislature no ho, yɛhia ɔmo a ɔmo yɛ nankasa adwene a ɔmo de yɛɛyɛ ha, sɛ ɔnte adwene a ɔmo de yɛ ase a, wotumi yɛ deɛ bɛn, wotumi regulate ne yie. Sɛ ɔte aseɛ yɛ, wotumi yɛ deɛ bɛn asɛ wotumi ne mu afa adwene a yɛ deɛ bɛn aregulate no aha, because sisi a ne meka sɛ nneɛma bebree yɛ yɛ a yɛ AI. Sisi a no, nkurɔfoɔ kɔyɛ interview kura mpo na ɔmo nkɔtena ase ntwerɛ, ɔmo de ma AI na ɔmo sɛ deɛ bɛn ɔtranscribe ma ɔmo aha. Nti ɛho ehia paa yie, but ɔsi etimi hwɛ sɛ sɛnea wɔsi etimi ne ne tena abere a ntumi ndi edwirim aha, but yɛntumi ɛnyɛ ne pɛrɛmpɛrɛ mu yɛ a, ehia sɛ nya nhwehwɛmu yie paa kɔ akyire aha. Nti yɛhia ehia computer expert, yɛhia communication expert, yɛhia legal expert, wɔsɛ nyɛ dɛ bɛ mo nyinaa tumi ɛba bɛbom na yɛtumi hwehwɛ mu yie, ɛne ɔmo ankasa yɛɛ saa ɛyi machine no aha, ɛne yɛnyɛ tumi tena ase ebom ɛdwene ɛfa ho a ebɛtumi ahwɛ nea wɔsɛ yɛtumi ɛyɛ fa mmerɛ yɛtumi ahyehyɛ ebɛtumi ama yɛtumi ayi so yie abere obi ntumi nfa ho ɛnfa nyɛ nneɛma ɛnsɛ mfata. Na Doc, yɛate sɛ saa AI yi, artificial intelligence yi, saa ɔbaa yi sɛ Sophia o, sɛ Sophia na ɔma yɛ no, sɛ yɛ sɛ mmarima koraa yɛbɛtumi akɔ ne akɔyɛ ne ho adeɛ ɛde ama n'abusuafoɔ ne nkeawa no. Nti Ghana ha sei no, yɛn ni yɛbɛtumi aware, ntumi ware no a, mɛtumi ne n'awo anaa? Wei yɛ asɛm kɛseɛ fa wabisa. Na ɛwɔ mu no sɛ ɛwɔ sɛ ɛtumi ɛhwɛ mmerɛ a wɔsɛ ɛsɛ ɛhyehyɛ, because ntumi ɛware machine ma no nyɛ yie. Mmom obɛtumi akasa, but wohu sɛ ɛba yɛ aka abusua no mu a, yɛhia abusua machine abusua ne hwan? Nti yɛbɛtumi afa sɛ deɛ ɔyɛɛ no yɛ ebia ne maame ne ne papa. Patro, ntumi yɛ yie sa yam ɛwɔ yɛ fɛn sɛ ɛman wei sɛ emu ti sɛ ɔsɛ yɛhyɛ mmerɛ a ɛtumi dɛbɛ yɛtumi de sisi nneɛma bi dɛbɛ ɛkwan ano ɛkwan ano. Okay, yo Doc, yɛda ase paa ne education a wayɛ ama yɛ awia. Biribiara ni so a yɛbɛsa aba wo nkyɛn bio. Nyame nhyira wo paa awia yi. Meda mo ase fa, Nyame nhyira mo so. Abusuafoɔ, Dr Jane Asibe Bonsu ne ɛne ne kɔkɔdi nkɔmmɔ no. Ɔyɛ communication expert, ɛsa so ɛyɛ communication lecturer ɛwɔ Kwame Nkrumah Suapɔn no mu, ɛne yɛkɔɔyɛ ɛne no ɛkɔkɔdi nkɔmmɔ yi. Kane soafoɔ no ɔhwɛ yɛn mpɔtam mu abɔdeɛ mu nyansapɛ ne abɛɛfo kwan a yɛfa so di dwuma Professor Frimpong Boateng na ɔbisa sɛ, bɔne bɛn paa na wayɛ wɔ ɔman yi mu a ebinom de n'anim twitwi fam saa? Wɔse n'ano ada ɔwɔ hɔ na Office of the Special Prosecutor twerɛɛ krataa de brɛɛ no sɛ wɔmmra na wɔntoto n'ano kakra na na ɔnim sɛ ɛyɛ ne galamsey report no a wɔtwerɛeɛ no nti ɔfaa ne lɔya kaa ne ho na wɔkɔpuee mu wɔ Office of the Special Prosecutor. Wɔduru hɔ a, yɛsi dwirim katahyehyɛ ne porɔeɛ bi rekɔ so na woyɛ titenani wɔ Inter-Ministerial Committee on Illegal Mining ne saa nti yɛyɛ nhwehwɛmu ɛna ɛtena aseɛ yɛakye wo. Wɔse wɔhwehwɛɛ mu no ɛna ɛkɔ wiase no wɔdii 2 hours na wɔn da so retoto n'ano ɛna yɛse yɛn ne yɛbɛbeeli wo a ɛyɛ 2 million Ghana cedis ɛna wobɛtua. Panyin yi bisa sɛ wohwɛ ne mmɔdemmɔbo a waboa Korle Bu Teaching Hospital ɛne nneɛma bebree a wayɛ a, adɛn nti na nkurɔfoɔ bi ɛreyɛ no bɔne saa? Ɛnyɛ adeɛ a ɛsii nnora. Ɛbɛɛ mfa sɛ on the 13th of somewhere, 14th or 13th May, ɛna menya letter from Office of the Special Prosecutor sɛ Inter-Ministerial Committee on Illegal Mining na meyɛ mo chairman. Nsɛnsɛm bi si hɔ, there was corruption and corruption related activities, nti wɔn hia me wɔ office hɔ sɛ wɔn ne bɛdi nkɔmmɔ. Nti meyɛ menim sɛ deɛ nsɛm a yɛka ne sɛ report a mede si yɛ no na yɛde kɔdi nkɔmmɔ about how to stop galamsey. Nti mekɔ hɔ anɔpa no on the 16th, anɔpa bɛyɛ 10 kakra ne afa 10 kakra bi afa ho na mekɔ hɔ. Meduru hɔ no na metwe lawyer baeɛ, nti yɛkɔɔ soro on the seventh floor, so hɔ na Special Prosecutor office hɔ. Nti mekɔɛ no, ɛna ɔmaa akonnwa tena so na ɔpanyin baako nso te m'anim opposite me, ɔsɛ ɔne head of investigations or something, ɛna lawyer fo nte ha, akratifoɔ pii te hɔ. Nti metena ase ara na investigator no nante baa me nkyɛn na mete hɔ, ɔde nsa bonkum ɛtoo m'abati so sɛ, "Professor, you are under arrest." Na mesɛ, "Ɛde biribi bɛ ne mayɛ?" Ɔsɛ there are no specific charges, but they are investigating corruption and corruption related activities ɛwɔ Interministerial Committee hɔ. Committee nso so no, wɔse document baeɛ na committee nso so no, yɛ abɛnko no 2 years nyɛ twam koraa yɛ a document nyinaa wɔ Chief of Staff ɛne National Security hɔ. Nti mi sɛ mi ni document biara deɛ, mɛkae deɛ mɛkae. Nti wɔn bisa mi questions bebrebe bɛyɛ two or a little over 2 hours. Ebi yɛ no, wɔn nso mi twerɛ statement, nti mi twerɛ statement a kakra bi ɛna wɔn so yɛ I'm under arrest, nti gye sɛ obi abɛbail mi asɛ mɛtumi akɔ. Ɛni madamfo bi te aseɛ hɔ, ɔbaa yɛ na ɔbɛbail mi ɛna. Professor Frimpong Boateng na ɛka sɛ yɛ wɔsi wɔn di mu, nanso nkurɔfoɔ bi de n'anim atwitwi fam. Na Professor Frimpong Boateng ama nanso ɛno akyi na ɔde to dwa sɛ nnora nsɛm a ɛbɛyɛ akɛyɛ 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 woba woba woba, yɛse yɛse ɛne akye no, ɛne akye no de handcuff agu ne nsa, yɛde ne kɔ akɔtum ne adeɛde no, wɔse nokora bi anim. Special Kwasi Peter yi a waba yi a ɛna ɛto nsa frɛ no, ɛna agya onim sɛ agya n'adwuma a ɔyɛɛyɛ ɛwɔ Interministerial Committee no, ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛkeka si ani sɛ saa berɛ no wɔn nso akɔ kɛseɛ ɛwɔ galamsey ho no, ɛna agya wɔkɔkɔ yɛ ho adwuma, nti no onim sɛ ho asɛm na na aba a na yɛto nsa afrɛ no ama ɔde ne onim akɔ akɔma wo nom. Oduru hɔ nom a, yɛsi ee kata ahyehyɛ dwirimdie kankan ne porɔyɛ bi akɔ so, ɛno nti wo ho bɔn mu. Wɔsi yɛ ankye ne biara na yɛ invite saa na Kwasi Broni ka no, ɛna ɔmɔto nsa frɛ no a wɔkɔɔyɛ na obiara ni hɔnom a wɔkyee noɔ na ɔne sɛ ɔmɔmaa ne bail a agya anwummerɛ no ɔkɔtena ne baabi ɛkɔdi ne fufuo, ɛbɔɔ ne nsuo gu so a na afei yei kuro yi mu sɛ Professor Frimpong Boateng yɛakyere no. Saying it that if we all did things, that just has been my motto all along. Since I came from Germany, planned the National Cardiothoracic Center at the age of 39, bought this center without 1 cedi contribution from the government. I'm talking about the block. Done many things, and all in the interest of this country. Never thought about myself. If I were a thief, I would have been one of the very rich people in this country. What I'm saying is that if we all thought about Ghana, had the interest of this country at heart, we will not be where we are now. Saying that not others, as we go along in life in this country, others who have the power now or who have the influence now should know that at some point they should also they will held accountable for what they are doing. What have I done wrong in this country? If 0.001% of people behave like what I've done, this country will not be the way it is. I mean, look, I built a whole hospital, trained people, Ghanaians, heart surgeons, trained people from Nigeria, Ethiopia, changed Korle Bu after Guggisberg and Nkrumah. The was the person who added structures and systems to Korle Bu, with internally generated funds, not money from the government. I changed the way Ghana Red Cross functioned. As chairman of the PIC, I did a lot for this country, and as minister, I introduced a lot of things. If we have made a lot of change in this country. Abusua, wei yɛ Professor Kwabena Frimpong Boateng, kane soafoɔ a na ɔhwɛ yɛn Environment, Science, Technology ne Innovation so na yɛtee ne nka no. Na nkɔmmɔ yi nti, yɛkɔ ahoma no so na yɛne ɔpanin Michael Kojo Pepra akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Ɔno na ɛyɛ President ɛda Concern Small Scale Miners Association ano. Yɛate sɛ wɔrekɔɔle sɛ sɛ yɛse yɛrekye deɛ a, ɛni kwan sɛ Professor Frimpong Boateng nko na ɛwɔ sɛ yɛkye no. Ɔsɛ wɔkye ministers pii efisɛ nea ɛkɔ soɔ no na wɔn ho bɔ mu. Yɛhwɛ sɛ yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne Michael Kojo Pepra a ɔyɛ President ɛda Concern Small Scale Miners Association ano akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Wɔnom ɛfii sɛ sɛ Special Prosecutor no ahyɛ aseɛ neɛ Interministerial Committee no ɛyɛyɛ no, wɔde n'ani ɛredi akyire deɛ a, sɛdeɛ nnora ɛbɛyɛ hoo ɛwɔ ɔma yi mu sɛ Professor Kwabena Frimpong Boateng wɔnom akyere noɔ no, ɛbɛyɛ a wɔn nkyekye ministers ni pii, nkyekye aban mu mpanimfoɔ pii, efisɛ deɛ ɛkɔɔ soɔ no na wɔn nso so wɔn ho bɔ mu. Yɛhwɛ sɛ yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne ɔpanin Michael Kojo Pepra akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Wɔnya ama yɛ deɛ yɛnto akaseɛ no so ma mo no, yɛmfa mo nkɔ nsɛm foforɔ mu. Wɔde NPP primaries no akɔgu wɔ Assin North, na nipa opie mu sɛ nkonimdifoɔ no ɛyɛ Onimonyamfoɔ Charles Opoku. Ɛna anapa yi ara ɛne ɛne onimonyamfoɔ yi atwitwe nkɔmmɔ no, wɔkyerɛ mu sɛ watɔn ne ho yie papaapa. Ɛno nti ɔwɔ gyidie ne awerɛhyɛmu sɛ by election a ɔde bɛhyehyɛ so 27th ne deɛ, ɛyɛ ɔno ankasa ne deɛ no. Yɛwura Gyakye Quayson ntumi nyina n'anim ɛwɔ akansie wei mu. Sɛ ɔboa ɔnwene Charles Opoku, NPP, we are taking back the seat. Take me by my words. Nyame yɛ adom a, yɛahyɛ campaign ase ara ne sa so ɔho sɛ ɔno nso ɔyɛ campaign, nti deɛ ɔno bɛka a ɔno ɔgye di sɛ ne kra ne ne honhom bɛka ne ho no, ɛno na ɔbɛka. Bɛdeɛ ne deɛ, yɛkasa sɛ adwuma no yɛbɛyɛ, adwuma no yɛayɛ, adwuma no yɛgu so yɛyɛ. Na wohwɛ ɔdɔ a Assin Northfoɔ ayi n'adi kyerɛ Charles Opoku a, mpo ama ɔba bɛgyina mu sɛ ɔba bɛpere mmarahyɛbadwa akonnwa no a, ɛnyɛ ɔdɔ ketewa. Ɛsɛ obiara ka n'asɛm no na ne nan si biribi so, nti a ɔno ka ne nan si biribi so. But trust me, yɛbɛyɛ comparative analysis kakra. This time no, mepɛ sɛ Assin North policy yɛyɛ very clean policy, very clean campaign so yɛnkɔ no by enwuma, ɛnyɛ by yɛmfa ne bi a personality, ɛna bi a wei w'ani dodo anaa wei wo sa anaa wei wɔn nsi dan anaa wei ɔho obiara mmɛ dua so. Nti saa nneɛma nneɛma no nyinaa no, let's put them aside na yɛmfa Charles Opoku ɛne ɛyɛ Honourable Joe Quincy ngyina hɔ so na yɛnhwɛ wɔn nnwuma, yɛnhwɛ wɔn contribution towards Assin North people, yɛnhwɛ the way a wɔn ankasa nkurɔfoɔ ehu wɔn fa, na yɛnhwɛ deɛ yɛde gyina hɔnom a ɛyɛ Assin Northfoɔ no wɔn ankasa ebeyi no sɛ ɔmmra na wɔn wɔn anim. It's as simple as that. Ɛyɛ analysis na yɛbɛyɛ, ɛbɛyɛ different koraa from ɛyɛ deɛ Honourable Joe Quincy ɔka no sɛ ɔbɛbɔ mu kum, bɛbɔ mi kum. Ɔntumi mmɔ mi kum. Ɔbɛbɔ mi kum sɛn? Ɛwɔ kwan bɛn so? Yɛde nnwuma no gu hɔnom a, Charles Opoku nnwuma a wadi no wɔ Assin North no, mewɔ foundation bi a yɛfrɛ no Akosua Baako Foundation. Kyerɛ sɛ nam saa foundation yi so adi nnwuma bebree, gu so di nnwuma. Tiɛ a me ne ɔkasa yi sisi meyɛ free health insurance registration so ɛna renewal ama Assin Northfoɔ nyinaa a mahyɛ aseɛ ɛyɛ Monday a mekɔ nkuro nkuro nyinaa so, Assin North no nyinaa na mayɛ. The project bi a mɛyɛ biara, mekyɛ no very big ama no cover a wider range a wotumi sɛ obiara nya so mfasoɔ. Nansɛm hɔ meyɛ free vocational training nnipa 1,106 so. Nansɛn a mekɔkyɛ ɛyɛ jersey, school jersey, ɛma 35 schools a ɛno no ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ ade ketekete koraa, na footballs nso koraa ka ho. Nansɛn mu hɔ ɛyɛ school bi a na school dan bi a JSS block ɛwɔ Asennua so na asɛ ayɛ ɛyi kakra, ne shape no ayɛ basabasa kakra, mekɔ kɔyɛ renovation esie school no kama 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 kama. Sukuufoɔ, hospitalfoɔ na adeɛ a yɛboa wɔn ayarefoɔ no, wɔn eyi wɔn firi hospital ɛna saa nneɛma nneɛma no. Charles Opoku, advantage baako a mewɔ over ɛyɛ me papa ne sɛ me papa ɛyɛ Joe Quincy, ɛne sɛ Charles Opoku, me yɛn nyinaa yɛfiri Assin Assin kurom yɛ wɔ me kɔ yɛ mekɔ na mekɔ school, kɔ Assin North nso Anstek. Nti Assin North hɔ no deɛ, matena hɔ akyɛ paa. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ wohwɛ me ne ɛyɛ Honourable Joe Quincy na me years a me ma tena hɔ nom anaasɛ mɛwurawura mu wɔ hɔ nom no, ɔno onyaa saa exposure no wɔ hɔ saa. Wohwɛ advantage a mewɔ within the churches, donations a mayɛ wɔ hɔ ɛne schools so ɛne even around the market na. Onimonyamfoɔ Charles Opoku na ɛkyerɛ sɛ ɔno hwɛ nnwuma pa ɔde abɛtintim Assin North deɛ a yɛ Akosua Baako Foundation ɛka ho no, ɛkyerɛ sɛ anokwa by election no ɛyɛ NPP dea. Yɛde mo firi Assin North abatɔ mpɛsua so na yɛde mo akɔ baabi ne anwea so bɛkwae abatɔ mpɛsua so ne Atwima Mponua mfimfini hɔnom. Esuo bi ɛtene de fa hɔnom a saa esuo no yɛfrɛ no Asuo Paamu, Asuo Paamu ahan, Asuo Paamu ɛhɛn, ɛsɛ saa ne yɛfrɛ no. Na yɛsɛ galamseyfoɔ ate asi saa nsuo yi so a. Sɛnea wɔasi ayɛ nsuo no, ɛsɛ w'ani nsɛ sɛ yɛka kyerɛ woɔ. Ɛnam so ma nsuo no kɔmfoɔ, ɛyɛ Nana Gyawu, de warning paa ama galamseyfoɔ a, abusuafoɔ bra yɛ TV no so na bɛhwɛ w'ani so adeɛ, sɛnea wɔasi asɛe nsuo no a ɛretene fa kɔmfoɔ no akyie no, kyerɛ sɛ Milo mpo mfa no ho, mm, tea mpo mfa no ho, ɛ, ɛ, ɛnyɛ o. Ɛnyɛ koraa. Ɛnam so ma ɔde warning no sɛ waba abɛyi apayɛ, waba abɛgu nsa, ayɛ amammerɛ atwitwa dwan ne anantwie nom de agu nsuo no ho, sɛ obi biara a wɔresɛe nsuo no, obi biara a wɔresɛe nsuo no asomdwie, obi biara a wɔresɛe nsuo no wɔ mpɔtam hɔnom no, sɛ wantwe ne ho amfiri ho a, nsuo no ne wɔn nyinaa nni nkunkum wɔnom, na nsuo no ani nte no nye n'asomdwie mfa nsom ne nananom ne n'adehyeɛ a ɛwɔ Babiani ne Atwema Mponua ne ne mpɔtam, na osuo no kɔmfoɔ Nana Gyewu nsɛm a wɔde to yɛn anim kakra nie. Hu sɛ ɛkɔ so. Madi kan abobɔ me mpanyimfoɔ ne me hemfo bi amanneɛ na still na menhu deɛ ɛkɔ so. Enti sɛ mehu sɛ saa ara na ɛrekɔ so deɛ a, asuafoɔ mu wɔnsɛe nnipa, wɔnsɛe kuro, na mmom wo a wobɛha no no, ɔno nso haw bi. Saa na Paamunu ne tumi teɛ. Ɔno ɔbaa sɛ ɔbɛboa kuro, wamma sɛ ɔbɛkum nnipa, wankɔ sɛ ɔbɛsɛe nnipa, na mmom sɛ obi yɛ n'adwene sɛ ne tumi a Nyankopɔn de ama no sɛ ɔmfa mmoa nnipa no, ɔbɛsɛe ama ne tumi no akɔ ne tenaberɛ dea. Ɛnneɛ mede nsuo, coke, dwan bɛma nsuo no sɛ me nso mɛtumi mɛtena wo ho wɔ aberɛ a wo tumi bɛkɔ fam, na yɛbɛka akyerɛ me sɛ meyɛ kɔmfo, akɔmfoɔ a meyɛ apoo, anaa kɔmfoɔ a meyɛ azaa, anaa koraa mɛtena ha sɛdeɛ na kane na meyɛ m'adwuma no, afei deɛ ɛnte me nka sɛ meyɛ adwuma bio. Nti saa na ɛteɛ deɛ asuafoɔ mu saa foɔ yi a wɔyɛ ama wo tumi no akɔ fam ama me din a manya no aso abrɛ ase no, saa foɔ no, wɔn na metwa ho dwan de ama wɔn no. Mempɛ sɛ saa bɛsi. Nka mepɛ saa a, nka memfrɛ obi sɛ ɔmmra na ɔmmɛhwɛ deɛ ɛrekɔ so wɔ asuapaa mu mu. Nka ɛno ara ne sɛ mekura dwan no na matwa. Meyɛ ɔkɔmfoɔ a mensɛe adeɛ, meyɛ adeɛ yie, menkum nnipa. Ɛno nti na mesrɛ aban mpanimfoɔ sɛ mɛtumi de me tumi ahyɛ me nsa awura nsuo anim atwa dwan de ama no sɛ ɔmfa mpagya ne ho na nsɛnkyerɛnne nsi. Obi a wagye paamu mu sikadie sɛ agelamseefoɔ mmɛtu mfa nsɛe no a wagye envelope ato ne bɔtɔm, sɛ ɔyɛ DCE, sɛ ɔyɛ commander, sɛ ɔyɛ assembly, me kɔmfoɔ gyaw, I don't care. Ɛno ara sɛ mede dwan no mede akɔma no, nanso mamma sɛ mebɛkum nnipa, mamma sɛ mebɛsɛe kuro, mebaa sɛ mebɛboa kuro. Wei a mereka yi, me ho bɛyɛ obi ahi sɛ aane, wo na ayɛ kɔmfoɔ na woreka sei. Me, ɛnyɛ ahisɛm. Obi a sɛbesɛbesɛbe mprɛ aduasa a nananom mpanimfoɔ, wɔn nim de, biara bɛhunu sɛ asɛm a mereka yi, sɛbe, ɛnyɛ tan bi. Na nsuo no, ɔda hɔ no, ɔboa kuro no, adɛn na mehwɛ ama yɛasɛe no? Enti me deɛ, me ti koraa mede reko agye akyerɛma. Enti mesrɛ, sɛ ɔma anyɛ saa adeɛ no na mehwɛ bosome na nsuo no ani nteeɛ deɛ a, ɛneɛ deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ biara mɛyɛ ama Ghana man ne wiase man, Asanteman hunu sɛ Asuapɔn mu saa wɔ tumi. Mede. Nana piaaww Nana yɛ ma yɛn wakunkum wɔ nom anka Ghana nsuo nyinaa anka ani ate nka yɛn ne sɛ yɛn sɛ yɛn nsuo nyinaa yi adeɛ yɛde asogyafoɔ akɔ anyɛ ye yɛde aposifoɔ kɔsi akyire anyɛ ye yɛkɔ yɛ akɔtotɔ drones aeroplane nketenkete de kɔfa wiem anyɛ ye na sɛ yɛbɔ dua na ɛbɛyɛ ye a Nana twitwa dwan no na fa snap no gu mu kili wɔnom die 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 na yɛ sɛ nsuo no ani nte ɛma yɛn. Na adehyeɛ binom a ɛte mpɔtam hɔ nom soso de nsɛm sei too ɛyɛ Nana nsɛm no a na ɔbɔ bɔ soɔ no so. Pamunu ne Tanɔ Abɔyɛ, ɛhɔ na m'akura wɔ. Pɛtrɛ adwuma na meyɛ, pɛtrɛ adwuma na mede si me fie nyinaa. Ɛbɛyɛ bosome nie, me mma yi kɔ nsuo so a wɔkɔsa nsuo aba me de yɛ aduane a, wɔkɔyɛ a, wɔse daa nsuo no ayɛ tea. Ɛna me ara mebɔɔ anammɔn kɔhwɛɛ. Mekɔeɛ ampa, ayɛ tea. Mesɛ hwɛ hwɛ nso a, sugar biara nnim. Biribiara nnim sɛ ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ tea. Kyerɛ sɛ, mebaa nananom hɔ wɔ abofra mu, mebɛbisaa wɔn sɛ, Eh, Nana, nsuo yi ani ayɛ tea? Mesɛ hwɛ hwɛ nso a, sugar biara nnim. Biribiara nnim sɛ ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ tea. Kyerɛ sɛ, mebaa nananom hɔ wɔ abofra mu, mebɛbisaa wɔn sɛ, Eh, Nana, nsuo yi ani akye nti? Wɔka kyerɛɛ me sɛ, Galamseyfoɔ bi abɛhyɛ Donkoto, ayi, Akuala hɔ baabi a wɔasɛ nsuo no ama yɛn. Pɛtrɛ na meyɛ. Nkuruma a madɔ me te so bebree. Mebɔ nsuo gu so nyinaa. Nkuruma no nyinaa ahye. Enti mpanifoɔ, aba mpanifoɔ, yɛsrɛ mo, yɛn ho rekyere yɛn. Kooko adwuma ara na yɛyɛ de hwɛ yɛn nkwadaa yi. Na nsuo yi nso a yɛde bɔ yɛn ho ban ma yɛn nso nya ahoɔden, nya mu mfasoɔ ma aban mpanifoɔ nso nya yɛn ho mfasoɔ no, agya yɛn nnwuma no ɛreba fam. Aban, yɛsrɛ mo, mommɔmoa yɛn na yɛn ho rekyere yɛn. Abusua nti wei yɛ adehyeɛ binom a wɔn te baabi ani te ɛyɛ abofra mu te atwema mponua a osuo yi tene de fa hɔ nom na wɔn soso kyerɛkyerɛ wɔn nsɛm mu de akyerɛ. Na abusua seisei na ɛbɛyɛ na mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne aban ahodoɔ mampanin dada John Mahama yɛɛ yamfa, mampanin Kufuor yɛɛ yamfa, mampanin Atta Mills bɛyɛɛ bi amfa a na ɛka a yɛabɔ no bebrebe yi ɛnɛ snap baako boɔ yɛ sɛn? Aboro so a 50 Ghana anaa meboa wo kuku a watɔ bi da Asante ɛboa watɔ bi da ayi ayifoɔ no. Adorobaafoɔ no moatɔ bi da? Enti ɛneɛ wode aboro so a 50 Ghana. Ɛneɛ ne yɛntɔ snap ma Nana. Ne yɛntɔ apɔnkye baako yɛ sɛn? Anaa apɔnkye deɛ nana no mompɛ, mopɛ dwan. Dwan pa a wɔtua dua. Yɛntɔ bɛyɛ tɛn ma wo Nana. Na deɛ twa gu mu. Die! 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 Na nka yɛn nsuo no na ani ate saa na nka ɛkɔ baabi fisɛ ɛka a yɛabɔ yi a still yɛn nsaase yɛn nsuo ɛresɛe yi na sɛ nsuo no yɛbɛtumi agu nsa atwa gya agu ho atwa mogya agu ho ama wakeka no wakunkum galamseyfoɔ no a ɛne ɛtete wei. Akufo Addo momfa ayi IMF sika no kakra ma Nana na ɔmfa nku wɔn ma yɛn nkɔyɛ baabi. Yɛtumi toa so. Yɛntoa so. Abusua wɔ galamsey ho nsɛnsɛm yi ara mu na soafo a ɔhwɛ yɛn nsuwansuwa ne yɛn mpɔtam ahoteɛ ne ahonidie, Onimuonyamfoɔ Cecilia Abena Dapaah de ato dwa sɛ, Ɔman yi deɛ yɛsɛe yɛn nsuo paa, wɔse yɛanhwɛ yɛbɛduru baabi no, daakye yɛbɛkra nsuo afiri amanɔne na aba wɔ ɔman no mu. Ɔse yɛwɔ kwan pa a yɛfa so tu fam agudeɛ nanso yɛdeɛ yi deɛ yɛahono nsuo no ani nyinaa ma wei nyɛ kwan pa a ɛwɔ sɛ yɛfa so. Wɔde saa nsɛm mu nyinaa to dwa wɔ aberɛ a ɔkɔpuee mu wɔ asuo Pra wɔ aberɛ a ɔde ne nnanu aprɔbɔ no rehyehyɛ so wɔ Atɔeɛ mantam mu ne Mfimfini mantam mu fa baabi. Nyinaa yɛhunu galamseyfoɔ, yɛhu wɔn wɔ nsuo no so. Wɔn mfiri nsuo no so na nsuo no ho ntɔ yɛn. Na nsuo no ho tɔ yɛn a, ɛbɛtumi atreat more water ama nnipa anya nsuo anom. Nsuo nni substitute. Nsuo, ɛnni substitute. Yɛma nsuo yi nyinaa sɛe, seesei wopɛ fish koraa wonnya bi sɛdeɛ meka maka aka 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 no. Na mmom deɛ yɛde yɛ ama yɛanya bi nso anom a, yɛsan sɛe no. Nti yɛka biem, yɛde resi so biem. Wɔn mfiri nsuo no so, wɔn a wɔtete nsuo so yɛ mining, wɔn mfiri so. Ɛyɛ against the laws of this country. Na ɔmanpanyin sa no a watuo against galamsey ne illegal mining no, yɛn nyinaa yɛ mmoa. Ebi sɛ ɛyɛ bi anadwo, yɛn ahu sɛ 10 o'clock ebi yɛ bi. Saa nso na abɛhwɛ no yɛkɔɔ yɛ a 12 ebi yɛ. Eti yɛnyae, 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 yɛbɔ dawuro, yɛnyae nsuo so galamsey no. Asase so na abɛkɔ so a, make sure sɛ womfa chemicals bɔne bi angu so a wofiri hɔ a amena amena nom ne nnuro bɔne ne ade nti wontumi koraa nnua biribi so na wadi. Yɛn nyinaa yɛn yɛnyae na yɛhu biribi a ɛnyɛ a na yɛabɔ ɛɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛbɔ no amaneɛ amaneɛ meaning sɛ security forces no yɛn nyinaa nim sɛ aban etu sɛe ɛnyɛ n'ano na ɔde kaeɛ. Yɛ deploy military ɛɛ people a wɔn personnel a wɔwɔ ɛso a wɔn make sure sɛ obiara nkɔ nsuo no so. Sɛbi wɔn ne nyinaa they come all these activities no they come at a cost. Wɔn ntumi nso mmɛtena ha 24/7. Ɛno nti na ɛwɔ sɛ ankorankora biara play a part na yɛ make sure sɛ yɛfiri nsuo no so. Onimuonyamfoɔ Cecilia Abena Dapaah kasa wie yi ara pɛ na Mfimfini Mantam mu Chief Manager a wɔwɔ Ghana Water Company nso ne nsɛntwerɛfoɔ twetwe nkɔmmɔ sɛ neɛ kwan a galamsey afa so aha wɔn dwumadie no, wɔpɛ so ɔne yɛ kyɛ. Was designed to produce about 30,000 cubic meters of water a day. Currently, we are doing 15,000, just about half, because of galamsey challenges we have over here. Galamsey has introduced a lot of silt to the catchment we have, taking away almost more than half of the capacity to store water for abstraction. The second thing is this silt gets into our sump, and by getting into the sump means that the pump will not be able to abstract the water that they are designed for. Also, the silt destroy the pumps themselves. They create cavities in the impellers and breakdowns in the sleeves of the mounted vertical pumps. Mfimfini Mantam mu Chief Manager a ɔwɔ Ghana Water Company ɛyɛ Seth Eric. Yɛtoa so, yɛgu so ade mo gyina Mfimfini Mantam hɔ nom no. Yɛmfa mo mfiri Manso Kurogye Adwumayɛkuo Ghana Water Company Limited foɔ hɔ na yɛmfa mo nkɔ National Petroleum Authority, atwa ne ti aka ne sɛ NPA, wɔn atenayɛ na ɔpanin pa a wɔda NPA ano ɛwɔ Mfimfini Mantam, ɔpanin Michael Opoku Obiri, ɛna ɔbɔ adrabafoɔ kɔkɔ titiriw ɛne yɛne a o nyɛ 1 gallon 1 gallon foɔ no. 1 gallon foɔ deɛ gya mo deɛ moafa mo ho adi na yɛse wɔn a wɔn kakra wɔ wɔn nsam te sɛ kuku anom no a wɔn tu mu de wɔn kaa kɔsi filling station a wɔse fill ma me, wɔfill a ma ne bɔ ma ɛma ne saa kɔgyina kaa no ho wosowoso no, woso kaa no, woso kaa no, wɔse bugu so, woso kaa no bugu so, woso kaa no bugu so saa no. Yɛsɛ saa adeɛ no yɛ adeɛ bi a ɛhu paa, ɛbɛtumi ama gya atɔ kaa no mu a ɛfiti na ɛkɔ kaa wurafoɔ no agya mo nsɛm wɔ bie no mubu na ɛyɛ ma a. Balance no momfa mma yɛn, one gallon foɔ yi, na yɛn nso so yɛmfa bi ntɔ bi ngu yɛn deɛ mu, na yɛntumi nkɔ mmra da biara. Sen sɛ mobɛyɛ no sɛ kyenkyerenkyeren a, wɔn ngu so na mohim kaa no, wɔn ngu so na obi tumi bu ara ma nea aka no gu fam, still na ogu so bu. Wɔ aberɛ a mewɔ hɔ, me nso one gallon na metɔ. Ɔpanin, ɛyɛ Michael Opoku Obiri afutuo a ɔde maa driverfoɔ kakra nie. Wɔ stations no da biara yɛka ɛnyɛ wo fɛ lɔɔ car ɛsɛ sɛ woma allowance ɛwɔ top because product no asɛ wokɔ no awia aboa na wokɔ a ɛtumi expande but a cold weather sei no ɛbɛ shrinke nti wobɛgye sɛ ebia you are safe but wokɔdu baabi a weather no yɛ hot a ɛbɛ expande na sɛ expande a ɛyɛ knob kɛkɛ na wɔde asili ɛbɛtumi afa ho ɛfa ho na afei bia wonam baabi na obi gya bi wɔ kwan ho a ɛbɛtumi akakye fire. Nti nea yɛka kyerɛ no sɛ ɔmo ɔmo divisi from using the runs no as ɛna ɛma ɔmo over fill no because wotia no sɛ a wobɛ fill a ɛbɛdu sɛ abɛyɛ ma no na sɛ woda no si hɔ a baabi ayɛ ma nti no ɛyɛ admonition a yɛka kyerɛ ɔmo sɛ mo monhwɛ sɛ saa nneɛma no nyinaa no ɔmo bɛyi afi hɔ normally nka adeɛ no sɛ nka yɛbɛtumi yɛn yɛbɛtumi ayi afi hɔ but ɛyi fi hɔ a yɛde kɔn ɛdɔso nti no ɛyɛ admonition yɛkɔ a ne yɛaka kyerɛ mo sei no yɛakyerɛ ɔmo sɛ sei ne sei ne sei ɔmo anyɛ sei ɛbɛtumi ɛbɛtumi ama ɔmo afill over fill ɛbɛ fortify ɔmo saa nneɛma no. Ɔpanin Michael Opoku Amananso ɛno akyire na ɔbɔ nnipa nom a nnipa binom a wɔabiebie filling station ɔbɔ wɔnom kɔkɔ sɛ seesei Ghana filling station nyinaa asa so aba abɛyɛ lorry station a wobɛhu sɛ taxi driverfoɔ wɔn ayɛ wɔn station kakra bi ahyɛ nkyɛn na trɔtrɔfoɔ deɛ soso abia nkyɛn saa ɔse ehu papa ehu yɛ wɔ sɛ firi nnɛ kɔ yi ara saa adeɛ no a ahyɛ aseɛ rehim ba wɔ ɔma yi mu no, yɛtwa so ntɛntɛntɛntɛntɛm, na atoyerɛnkyɛm a ɛrebɛto ɔma yi nyɛ asɛm ketewa. Lɔs ne park hɔ no ɛnde kasa ɛna ɛbɛka ɛne ɛne station foɔ no bɛkasa ɛne even the OMCs no na yɛakyerɛ wɔn the dangers involved because wobɛtumi akɔ station bi a cars na park hɔ wokɔ kɔ fele koraa wonnya kwan na ka kyerɛ wɔn the dangers involved sɛ adeɛ a wɔyɛ yi it will cause problem to you yourself and to your capital then we will deal with yɛne assemblies no foɔ bɛkasa na sɛ if sɛ parking space bi na sɛ because that is basically wɔn nni ba parking space na wɔn kɔ park hɔ no nti na yɛka sɛ yɛne wɔn bɛkasa ɛne yɛne ad ɛɛ MMDAs no nso adi nkitaho ɛwɔ wɔn sɛ sɛ wɔn bɛsɛ parking space no de abɔ wɔn a wɔn mpɛ na sɛ saa nneɛma nyinaa but wontumi nfɔse sɛ munyi mfi hɔ ɛno no ebia na station no kura no because of park wɔn bɛ park hɔ no wɔn nso they get that customers no because wɔn bɛ park wɔn wɔn fill but that's not a good practice so kasa yɛn ne wɔn bɛ kasa ne advice wɔn sensitize wɔn the dangers involved ɛwɔ saa nneɛma no ho. Abusuafoɔ panin pa a NPA wɔda ano wɔ Mfimfini Mantam, Michael Opoku Obiri na yɛtee ne nka yi. Wɔsoa apolisifoɔ bɛboro 33 akɔgu Ahafo ne ne mpɔtam mu. Ne nyinaa akɔyɛ banbɔ mu nsɛm nti. Ɛne amanebɔfoɔ Ebenezer Owusu Ansah wɔ ahoma no so. Ɔno na wadi wɔn akyi a yɛnkɔ ne nkyɛn na yɛnkɔbisa no sɛ mprempren deɛ ɛdɛn na ɛrekɔ soɔ. Ebenezer Memoa ha mo akwaaba o. Megye so Boakyewa. Ebenezer Apolisifoɔ a yɛde wɔn akɔgu Ahafo ne ne mpɔtam mu yi, seesei akɔsi sɛ wɔahyia adehyeɛ wɔ hɔ anaa? Meda ase. Mprempren yi ara a me ne wo kasa yi deɛ, apolisifoɔ a wɔn mu yɛ FPU yi, wɔn mu adwumadie no, wɔn de akɔ akɔpie mu wɔ Kunsu. Na ɛbi a atwa mu bɛyɛ sɛ bosome yi nie no, ɛna amɔmmɔeɛfoɔ akorɔmfoɔ Amagido yi a wɔn de tuo kɔ akorɔnobɔ no, wɔatu Ahafo Ano South West abatoɔ mpɛsoa no so sa paa a amanfoɔ binom mu ho wɔn tete mu pa ɛnam ɛfam tuo agudeɛ a ɛrekɔ so wɔ saa ɛfam hɔ no. Wɔn mu ɔmanfoɔ yi tumi ha wɔn paa, na ɛno na ɛnam so ma apolisifoɔ mpanimfoɔ a wɔwɔ Asante mantam no hunu sɛ ɛho bɛhia sɛ wɔde saa nkurɔfoɔ yi bi bɛba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a security system a ɛrekɔ so wɔ hɔ no, wɔbɛtumi abɔ ho ban na afei nso no, wɔatumi ahyɛ mu kena paa wɔ mpɛsoa no so. Ɛno ti ka ho bi ma wɔde saa FPU foɔ yi aba aba abɛka apolisifoɔ a wɔwɔ hɔ no ho. Na apolisifoɔ a wɔwɔ aba foforɔ kura dwumadi a wɔba abɛdi ne sɛ Wo ba bɛbɔ mpɛmpɛ wɔ saa mpasua no so. Mpasua mmiɛnsa a ɛwɔ hɔ no nyinaa no, wo ba bɛbɔ mpɛmpɛ. Ɛno na ɛnam so ma seesei a me ne wo kasa yi, Sadok a wɔdi wɔn anim, mekyerɛ ɔbaa panin a ɔdi wɔn anim no yɛ Akosua Hawa a ɔno yɛ Chief Inspector. Wɔn de saa dwumadie atintim so kyɛ sɛ, sɛdeɛ ɛbɛnam so ma ɔmanfoɔ binom a wɔwɔ hɔ no bɛhunu sɛ polisifoɔ yɛ wɔn ayɔnkofoɔ na afei nso no, asɛm bi a ɛbɛkɔ so wɔ mpɔtam mpɔtam biara no, wɔbɛtumi abɔ apolisifoɔ amanneɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a apolisifoɔ nso bɛtumi ayɛ ntɛmntɛm aba hɔ. Ɛno ti ka ho bi ma ɔno nso so na nnawɔtwe a yɛasi mu yi, wɔne n'apolisifoɔ ate agu mu a kyerɛ sɛ Wɔn ne ɔmanfoɔ binom a wɔwɔ mpɛsoa yi so di nkɔmmɔ paa. Na titiriw yɛ sukuufoɔ nkwadaa na afei nso so no aban nnwuma nnwuma a ɛwɔ hɔ nyinaa no, wɔn ne wɔn adidi nkɔmmɔ akyerɛ wɔn hia hia sɛ saa see something say something no yɛbɛtumi aboa apolisifoɔ. Ɛno akyi nso so no, wɔasan atumi atoa so akɔ ahemfo ahemfo akɛseɛ a Wɔwɔ Ahafo Ano South nyinaa bi te sɛ Kuntuhene ɛna afei nso so Mankranso hene na ɛɛ Saborɔnum na afei nso Adugyama hene nyinaa. Wɔn akɔ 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 akɔkyia wɔn ama wɔn ahunu sɛ adwumadi a wɔn ba ba bɛyɛ no wɔ Ahafo Ano South no ɛwɔ sɛ temamufoɔ no ɛboa apolisifoɔ paa na apolisifoɔ nso so ɛboa wɔn ɛwɔ bammɔ fam mu. Enti seesei me ne wo kasa yi deɛ, wɔnam mmɔntene so a kyerɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ ampa ara wɔbaa sɛ wɔba abɛbɔ amanfoɔ ho ban. Enti amanfoɔ mmoa wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ bɔnefosɛm bi rekɔ so anaasɛ awurukasɛm bi rekɔ so a, wɔbɛtumi ayi apolisifoɔ asokyere sɛdeɛ ɛbɛyɛ a apolisifoɔ nso so bɛtumi abɔ wɔn ho ban wɔ ha sei. Enti ɔbaapanin Hawa Akosua a ɔdi wɔn anim a wɔde wɔn baa no, seesei a me ne wo kasa yi deɛ, wɔapue mu wɔ Kunsu a wɔde wɔn nkyerɛkyerɛ gu so a ɛrekɔ so a wɔn ne ɔmanfoɔ redi nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a temamufoɔ na afei nso so no polisifoɔ bɛtumi anya nkutaho pa na wɔatumi aboa ma security sɛm nso so akɔ yie wɔ Ahafo Ano South West ɛna afei nso Ahafo Ano South East mpɛsoa so nyinaa wɔ Asante mantam ase. Nti ma yɛnte aseɛ o, ebia Kunsu a wɔduru hɔ a na wɔn ne adehyeɛ no akasa, sɛ Bronum a na wɔn ne wɔn adi nkɔmmɔ, saa na wɔyɛ no anaa? Saa pɛpɛɛpɛ ɛsiane sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn ma ɔmanfoɔ hunu sɛ apolisifoɔ a wɔn wɔ Ghana nyinaa no yɛ temamufoɔ adamfo paa. Mpo po no koraa no apolisifoɔ a wɔn wɔ ha sei no yɛ a ɛba sɛ wɔn ba abɛbɔ Ghanafoɔ ho ban. Enti adeɛ bi a ɛbɛkɔ so biara no ɛwɔ sɛ ɔmanfoɔ binom a wɔn wɔ hɔ no tumi boa apolisifoɔ na wɔn de information papa ɛma wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso bɛtumi atu ho anamɔn na amma nnipa bɔnefoɔ bi bɛba saa mpɔtam hɔ aba abɛha ɔmanfoɔ wɔ hɔ. Ɛno nkɔmmɔ na wɔn ne ɔmanfoɔ redie na kyerɛ sɛ wɔ hɔ a na ɛde yɛabɔ wɔ kurom ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ apolisifoɔ wɔn de nkyerɛkyerɛ pa na afei nso nkɔmmɔ pa ɛrekɔ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a amanfoɔ mu hɔ no ɛbɛtumi ne apolisifoɔ adi nsawɔso na afei nso so no wɔatumi aboa ma bammɔ atumi agyina ne nan so wɔ Ahafo Ano South ase. Mo Ebenezer wayɛ adeɛ me ne atiefoɔ da ase. Abusua wei yɛ nsɛnsɛm bi a ɛrebobɔ firi Ahafo ne ne mpɔtam ɛne apolisifo a yɛasɔ wɔn akɔgu hɔ deɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa. Yɛreto nkra tew, yɛba a nsɛm no bi aka akyire. Sesie a Ghana ha deɛ wopɛ internet papa paa a ɛyɛ smooth, ɛyɛ fast, bɛma wayɛ deɛ woyɛ biara with speed deɛ a, ɛyɛ Cloud Ghana Internet. Ɛmfa ho ne baabi a wohyɛ, sɛ ɛyɛ new site anaa rural area, Cloud Ghana twa wo internet no tom a sɛ da mu ara ni. Ɛntete nkɔ, na ne speed no nso deɛ, wonhuu ne sɛso da! Sɛ adwumam, efie, anaa baabi a wohia internet biara deɛ, ɛno ara ne Cloud Ghana Internet. Sɛ Asanteman mu ha nko ara na wowɔ deɛ a, wonni haw koraa. Cloud Ghana nko ara na Ghana ha ɔprovide internet connectivity a ɛntwetwe ne mu ntwitwa nsi. Ɛdam sei smooth, deɛ wode yɛ biara, ɛkɔ ntɛntɛm so de ma wo. Sɛ Wi-Fi anaa hotspot deployment, CCTV camera installation, IPVT installation ne surveillance, digital security locks, ne web hosting deɛ, Cloud Ghana Internet Service nko ara na ɛndi wo hwam. Ɛmfa ho ne baabi a wowɔ o, Cloud Ghana twa wo to mu a sɛ woda mu o. The future can't wait. Yɛkɔ yɛkɔ Morocco eh Bɛsenem yɛnkɔ. Abusua fa wo passport. Ɛyɛ Morocco Under 23 Olympic Qualifier Championship ɛno na aduru soɔ no o. African Origin Travel and Sports Tourism ɛna tumi no nyinaa kura no. Ɔno nso na ɔwɔ track record no. Yɛkɔ Morocco. African Origin Travel and Sports Tourism se bra na ɔnyɛ nhyehyɛe no nyinaa mfa ma wo. 20th June ɛkɔsi 15 July 2023 yɛrekɔhyiam akɔ akɔsi agokansie kɛseɛ paa, football, yɛ a ɛrekɔ so Morocco, Rabat no. Frɛ na tua biribi ketewa bi sesiaa na yɛnhyɛ visa application ne holiday processes no ase. Kae sɛ ɛyɛ sports tourism package yɛ a visa application support, visa fee, accommodation, transportation ne wo flight nyinaa. Wopɛ sɛ wotu kwan nso kɔ aman te sɛ Colombia and Nicaragua, Belize, afei UK, France, Germany, Italy, Spain, sɛ ɛyɛ tour anaa nso sɛ deɛn, frɛ wɔ 0544 322 111, 0544 322 112 ɛna 0544 347 003. African Origin Travel and Sports Tourism, dadeɛ anoma, yɛde wo bɛtu faa! Sompa, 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 sompa. Abusua yɛsan ma mo akɔ aba bio. Cloud Internet Ghana ne wɔn nni nkɔmmɔ wɔ 0244 601933, 0244 601933. Wopɛ internet connectivity, wopɛ Wi-Fi, wopɛ hotspot deployment nom, wopɛ sɛ yɛ install CCTV cameras nom de ma wo a, IPVT installations nom ne security cameras nom ne saa nneɛma nneɛma no, ne nyinaa yɛbɛyɛ ho adwuma ma wo wɔ aberɛ a yɛgye wo sika kumaa bi. Yɛwɔ Tech ha yi a, aborosan no a Kumawuman Rural Bank wom opposite Love FM no, ɛhɔ ne yɛwɔ. Sowas Herbal Clinic sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɛba no stroke a, abusua nkɔ baabiara sɛ yɛn nkyɛn na ɛwɔ sɛ woba. Yɛsa wo yadeɛ ama woasan ayɛ wasiw dada mu bio, saa na menka no, ɛhɛn. Yɛsa wo stroke no yadeɛ no ama woasan asiw dada mu bio. Wobɛnante akɔ aba, wobɛtene, wobɛtumi anante asan akasa wɔ aberɛ a ɛnkɔyɛ yanom deɛ no bi. Ɔse wasa wo yadeɛ so wontumi nnanteɛ, wasa wo yadeɛ so so wontumi nkasa no. Yɛn no stroke no yɛde aduro ka wo a, wobɛsa so asiw dada mu bio. Ɛba no fibroid no mu a, yɛyi wɔ aberɛ a yɛmfa sekan nka wɔ. Oliver no na yɛse ɛho atetwe mu a, yɛyɛ ho adwuma wɔ aberɛ a yɛmfa sekan nka wɔ. Ɔbaa ne barima a mopa awoɔ koraa deɛ, yɛtene tɛ. Ɛnam nyarewa ahodoɔ nyinaa so so no, yɛsa wɔ aberɛ a hɛ ɔmmerɛ ho bia. Cancer, cancer sɛm, candidiasis nom, hepatitis B ne C ɛne ne D nom nyinaa yɛyɛ ho adwuma. Yɛwɔ Hwim School Junction ne Barekɛse. Ɛne yɛnni nkɔmmɔ wɔ 0243 28 2629, 0243 282629. Ɛna Maame Abee sɛ awia yi watena ase. Da biara meka kyerɛ wo sɛ bɛrima, wo kwaku dɔ nsuro na baa no a wotaa de twerɛ wɔn ne ntɛm no ɛna wopɛ sɛ ɛso bae trɛ wo a ɛyɛ pipiripii kama ma wotumi de tea mmaa no a wɔbɛyɛ ho adwuma de ama wo. Bɛrima a wofiri to wo pa nyɛ nnɛ ne nso awoɔ mmaeɛ no bɛrima mesrɛ wo a ɛyɛ yadeɛ wate. Maame Abee ɛbɛboa wo paa. Stomach ulcer nom ne ɛhɛn ne ɛtwo ɛtwo wɔyi wɔ aberɛ a wɔmfa sekan nka woɔ ɛne yɛse sickle cell ebi pue fie bi mu a na akɔ akɔyɛ yɛse ntɔ yadeɛ yɛse yɛn na yɛ nsuo ba nom ne saa nneɛma nneɛma no. Maame Abee sɛ yadeɛ no ebi apue fie a fa bɛdan no ɔbɛyɛ ho adwuma de ama wo. Wo deɛ yadeɛ no akɔ akɔyɛ koankorɔ woakyini ama waba mu yɛ abu a Maame Abee sɛ awia yi watena ase wɔ Tano so Apatrapa new site hɔ nom a frɛ no 0243 34 5392, 0243 34 5392 na ɔnye wo so. Ya Bolivia Enterprise foɔ nso so de Future Life Smart Food yɛse your food is your medicine, your medicine your is your food. Yɛwɔ baabi wɔ hɔ nom a woduru a yɛ yɛ yɛte yɛte asetere a yɛteɛ yi yɛpene nkwa tenten. Ɛduru baabi nso so a na yɛsɛ frɛ wuo so wɔ mɛfa yɛn. Ne nyinaa ne sɛ yɛaduane no a yɛdie no ɛwɔ sɛ yɛ nipadua no mu aduro. So ɔte aseɛ? Ɛnyɛ da biara na ɛwɔ sɛ wonom aduro. Ɛtɔ da a, w'aduane no, ɛwɔ sɛ ɛtumi yɛ nipadua no mu aduro. Ɛno nti na yɛde Future Life Smart Food aba dwa soɔ. Worenyini no, w'apɔ ne w'apɔ no so bɛyɛ mmerɛ. Wonya Future Life a, da biara, 70 years, wobɛkɔ aba, 80 years, wobɛkɔ aba, 90, worekɔba, 65, worekɔba, na 70 ne 80 foɔ koraa ɛkɔba, na deɛ 60 ne 65 foɔ. Ɛyɛ Future Life Smart Food na yɛkamfo de ama woɔ. Sɛ wowɔ diabetes, sɛ wowɔ pressure, ɛyɛ ma wo paa. Obiara tumi di bi, sɛ ɔyɛ panin, sɛ ɔyɛ akɔkoraa, sɛ ɔyɛ akwadaa, obiara di bi, ɛboa no paa. Yɛwɔ mu ahodoɔ bɛyɛ num. Yɛwɔ Future Life Zero, yɛwɔ High Protein, yɛwɔ Mortabella, yɛwɔ ɛyɛ Smart Fibre, ɛne yɛwɔ Future Life Oat ɛwɔ hɔnom. Yɛwɔ Sofla Alignment ɛyɛ a yɛn papa Bolaji Multi Home Stores opposite hɔ a, frɛ 0246 0101 50 0246 0101 50 na yɛne wɔn redi nkɔmmɔ. Tabitha Clinic sɛ menka nkyerɛ wo sɛ, sɛ yɛ prostate mu yadeɛ, odwonsɔ wote yaw wom, odwonsɔ mogya di akyire, odwonsɔ wote nka sɛ dwonsɔ no aka mu, ɛntumi mma, w'aso ayɛ den ama seesei koraa deɛ yɛde catheter akɔ akɔto bɛrima no mu, yɛse akɔ akɔyɛ koankorɔ, ɛyɛ mmarima yadeɛ paa. Wadi 40, 45 hɔnom rekɔ no, mesrɛ wo, wo prostate deɛ ma w'ani nkɔ ho paa, bɛrima Ɛno na ɛyɛ a na ɛdwodwo bɛrima paa. Na wopɛ hospital a amanseɛ agye no atom sɛ prostate wɔyɛ ho adwuma, prostate yadeɛ wɔsa a, ɛyɛ Tabitha Clinic ho asɛm na yɛka de kyerɛ wo. Ɛba no diabetes so so a, wɔyɛ ho adwuma paa. Sɛ ɛyɛ type 2, ɛyɛ type 1, ɛyɛ type 3 diabetes, ne nyinaa wɔyɛ ho adwuma. Wo liver ne wo kidney no a yɛse agye sɛ transplant na ɛbɛtumi asa so ama wasi wo dada mu no, fa kɔdan Tabitha Clinic na yɛnyɛ ho adwuma ma wo. Kumasi, yɛwɔ Sofla Alignment, Woaforo Sofla Interchange no a, asa wode w'ani kyerɛ pata ase no, alignment hɔnom no ara, wo nsa nifa so sei, yɛwɔ hɔnom. Ɛna wokɔ Nkran so so a, yɛwɔ Madina, Tarkwa, Takoradi ne Sunyani nyinaa, yɛwɔ hɔnom. Frɛ yɛn 0260 1962 19, 0260 19 62 19 na yɛgye wo so. Ɛna Mizo ne 5G no nso so no, yɛgu so a yɛ a yɛnonom wɔ ɛma yɛ vim ama yɛde ayɛ adwuma bia bi nkanka ne 5G no. Na afei Mizo no, woyɛ wedding, woyɛ yie, ɛprotoɔ, birthday party nom ne adeade, ɛna woyɛ ɛna wopɛ drink a wobɛsɛfoɔ ama no te w'anim a, ɛyɛ Mizo ɛne 5G ne yɛkamfo de ama wɔ. Abusua, yɛnkɔ anim wɔ kaseɛ no mu. Green Ghana ɔdomfa yi adom na ɛkyena kɛtrɛma da abodwe mogya die mu afusa ne yɛnte ate nkabɔne bi a ɛkyena ɛne yɛduadua nnua ɛwɔ man Ghana ne ntuodo ne ne ntuasa soɔ. Na ade w'ani kyerɛ Nkawe abɔnten so a, mpanimfoɔ a wɔda forestry ano de ato dwa sɛ wɔn haha wɔn ani na wɔn ka bɛɛ 400,000 nnua deɛ wɔn bɛdua ɛwɔ wɔn pɔn mu hɔ nom. Ɔpanin Crisantos Nifasori ɛna yɛ panin kwankyerɛfoɔ wɔda forestry adwuma n'ano ɛwɔ Nkawe. The whole country ɛna ɛtumi achieve mohwɛ 20 million seedlings a yɛde to aban de to ɔsɛ yɛbɛdua no, yɛtumi dua ɛma ne boro so. Nkaweɛ so contribute to ne quota. In fact, sɛdeɛ ɔka no, last year no yɛyɛ adwuma no ma ne yɛ soronko ɛma sisia no kɔ mmeammea no a yɛdua seedlings a wotumi hu sɛ ayɛ ka. This year adwumadeɛ no, yɛsɛ yɛbɛdua 400,000 seedlings ɛwɔ Nkaweɛ Forest District. Ɛno na yɛyɛ target a yɛbɛdua this year. Nti so far no, yɛastart distribution. Yɛde bi ɛrekɔ reserves mu, forest reserves mu, biribi a ɛyɛ degraded a yɛbɛdua, yɛde bi akɔ inside, ɛna ankorɛ ankorɛ so a ɔmo ɛpɛ bi ebi adua no, yɛ yɛastart a yɛde suit bi yɛ yɛkyɛ bi ɛma ɔmo. Nti kɛkɛ sɛ by Friday no, at least obiara bɛnya bi a ɔbɛdua saa da no. Nti dwumadie no deɛ, yɛgu so gidigidigidi a by Friday no biribiara bɛkɔ so wano wano. Wohwɛ last year ahokeka a yɛde yɛ adwuma no, titiri Atwima Mponua Forest, Atwima Mponua District, sɛ wohwɛ number of seedlings a district assembly foɔ no receive de kyɛ ma assembly members no na bebree. Wohwɛ so a, forest reserve mu no, yɛne farmers no deɛ ɛyɛ wɔ forest reserve mu no nyinaa ɛkeka bom bɛka ho ma yɛnya yɛtumi dua saa nnua dodoɔ no a yɛdua last year mpo no. Yɛbɛka sɛ Nkawe Forest District ɛna nnua dodoɔ nti kuafoɔ no nyinaa ɛde ɔmu ho dii mu ɛyɛ adwuma yie. Abusuafoɔ, panin Crisantos ne Fasɔre yɛ panin kwankyerɛfoɔ a wɔda Forestry Commission ano ɛwɔ ɛyɛ Nkaweɛ ne ne mpɔtam hɔ nom, ɛne yɛkɔɔ ne nkyɛn a yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Ne nyinaa ɛyɛ Green Ghana dwumadi a ɔdomfoɔ yɛ adom a ɛkyena ɛhyɛ aseɛ ɛwɔ man Ghana ne ntuodo ne ne ntuasa soɔ. Ɛna Nkaweɛfoɔ yɛ ne sɛ aboro so a 400,000 deɛ wɔn bɛdua ɛwɔ hɔ nom. Yɛgyina wei so na awia yi nsɛm a ɛboaboa no de bɛsom no, yɛde mo asia na yɛasɔre ama ɔhene ne yɛatena ase so mpa nkɔmmɔ atoa so. Yɛne yɛsom ma awia yi nana yɛ aboa ama lebi abɔga awia yi mene Akua Boakyewa. Asɛmpa yɛtia. Ɛnɛ nko a madware mprɛ nan na Jefran Company wɔma adwayayɛ akɔnɔ saa ɛbɛyɛ.